I think sɛ Ntako no, ɛwɔ sɛ yɛ review. Oh, Me deɛ Ketia nka kura menyaeɛ no a Ketiafoɔ no ɔmo nka. Me wonim, yes. Ɔmo nka. Me Me ka sɛ menyaeɛ na a sɛ TVET foɔ no yɛ ɔmo deɛ. Aye, me menyaeɛ a anka yɛntwa mu Before this koraa. ɛyi. Ba aha me ba. Menya anka yɛntwa mu koraa. Na deɛ nti a ebi a yɛtwa mu a ɛnyɛ yie ne sɛ, wohu sɛ nkwadaa no a yɛfa wɔn wɔ sukuu no, ebi wɔ hɔ a na ɔyɛ athlete, nti yɛfa no kɔbɛkɔ Pia Prempeh College, Owasso, Kers and other stuff. Yɛhyɛ da ma saa nkwadaa no special placement ɛwɔ ɛyɛ the various senior high school or second cycles institutions no. Nti sɛ woka sɛ wotwa mu a, na ɛyɛ sɛ nyinasoɔ nti a yɛde fa wɔn wɔ such schools no, na ɛno nso so ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ kakra. But adeɛ a ɛpɛ sɛ anaa adeɛ a wɔn bɛtumi ayɛ nie, aban no bɛtumi ayɛ nie: the purpose for which nkoraa wei sei ni mu no are admitted no, ɛyɛ sɛ yɛbɛ nurture wɔn anaa yɛbɛtete wɔn na daakye daakye bi no, wɔn nso atumi asi akan anaa gyina Ghana anan mu na wɔn asi akan na ɛde yɛfrɛ no sɛn, ɛ ɛ nkunimdie bi anaasɛ animonyam hyɛ bi so de ayɛ dɛn, ɛde abrɛ ɔman kronkron Ghana. Nti no, sɛ eduru sɛ wɔn bɛkɔ akɔyɛ wɔn competition na ɛyɛ nkoraa no nko ara ne wɔn teachers, ɛni kwan sɛ yɛka sɛ yɛbie stadium na ma ɛyɛ sukuufoɔ no nyinaa akɔgu hɔ na nka mpɛ sɛ ɔmo ayɛ basabasa. But wonim deɛ nti a over the years ɛyɛ organisers no give a blind eye ɛne ɔma deafen ɔmo ears against all calls to make things right? Sika na ɔmo gyeɛ no, hwɛ, the only time a woyi Kɔtɔkɔ sɛ bia Kɔtɔkɔ ne ase bɔ bɔɔl anaa bia Kɔtɔkɔ ɛɛbɔ African Cup bi anaasɛ bia Ghana Black Stars ɛɛbɔ match wɔ Baba Yara Sports Stadium, the only time a stadium yɛ ma ɛyɛ Ntako. In fact, ɔmo yɛ ma ama ne buru so, ɛma no ebu so sɛ akora bi etwia 5 Ghana cedis kora, ɛyɛ sɛn? Nti ɛyɛ cash cow ɛde ma I think the Ghana Education Service and that of the organisers. Eti adeɛ paa ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ɛma those ugly scenes no yɛn hu bi no, ɛnfa ɔmo ho, because the money that they are getting no ehia ɔmo kyɛn deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ. And that's the more reason why a ɛwɔ sɛ aban bɛm, because hooliganism na sise akɔduru football no, ɛhɔ na ɛhyɛ aseɛ firi. Nti ɔmo tete ɔmo ho wɔ ho aa na ɔmo de enyini nti ɔmo kɔ kɔhwɛ bɔ a kura yaa na nsɛm basabasabasabasa. Ɛhɔ na ɛhyɛ aseɛ firi, ɛhɔ ɛna ɛhyɛ aseɛ firi. Eti for me, I think say in order not for us to lose the relevance of Ntako or the nurturing of yɛn koraa no athlete no, future athlete no, ɛma ɔmo mma akora biara ɛmma hɔ sɛ ɔbɛhwɛ adeɛ no, ɛnyɛ athlete no sɔde aseɛ, ɛne ebi a school management. Simple, simple. Because at the end of the day, ni yɛsi yɛtete nkora no ma bitu mirika no bi akɔ high jump ne nneɛma nneɛma de ama Olympic Games. ɛ ɛ ɔmo yɛkɔ Olympic Games a, yɛnya reps ana delegation ɛde ama ɔman kronkron Ghana. So it's just a matter of nurturing. But sika na ɛwɔ mu ne nti no, every year saa nneɛma tantan wei si kɔ so. Every year ɛkɔ so. The organizer, they don't care o, because sika no ah ɛbɛduru ahehehe, nneɛma no gye aba because obi bɛnya sika gu ne bɔtɔm. They don't care. Woka sika no, sika no deɛ. Ah, na sɛ nkora ne wura mu yɛ ɔmo tua. Ɛna meka kyerɛ sɛ Baba Yara fa 40,000. The only time a Baba Yara yɛ ma ɛyɛ sɛ Ghana Black Stars ɛbɔ bɔɔl anaasɛ bi akɔtɔkɔ ne Hearts ɛbɔ anaa bi akɔtɔkɔ ɛbɔ ɛfrɛn sɛ wei ɛ ɛ intercontinental competition bi. Apart from that, the only time ɛyɛ ma day in, day out ɛyɛ Ntako. Ɔmo koraa deɛ, sɛ ɛyɛ ana yɛ weeks dabi, ɛhɔ ayɛ ma ɛyɛ sika, because ɔmo nkora ne nkɔ stadium hɔ free, ɔmo tua. Nti yɛ sika, nti sika no yɛba twoo twoo. Nti deɛ aka bia ne nfa ɔmo ho. Ɔman no a yɛte mu no, ɛno no me maka sɛ me mma yi, Nyame yɛ adom na mete ase na ɔmo duru saa level no a, ah, school ɔmo bɛkɔ, me ne school authority no bɛ sign saa adeɛ no. Me ba bia ne hɔ sɛ ɔkɔ Ntako no ase. And I think sɛ parents no should be should start doing that. Parents and guardians no, ɛni ɔmo ni kwan sɛ ɔmo ma, oh yes. I disagree Masa with oh, tie, wonim nneɛma a ɛkɔ so. I disagree Oh, with you. Sir John, you have no idea nneɛma ɛkɔ so wɔ saa ntɛko hɔ no. Sɛ wo no. Especially Wankasa no yɛ deɛ. yɛ mama no. Wankasa no deɛ. Wobɛwie baabi a wohuhu ɔmo no. Mate ase. Masa yɛ na yɛ ase fam. Mate wase. So mmarima no nso so kɔ a, na nsekan ne nneɛma nneɛma. Ɛba Why? kum. Mate wase la. Mate wa wankasa no deɛ. Waa ne deɛ. So ɔho. Ehu ɛda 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 w'anim ne ehu ɛda so. Ah. So pa o de mate wase. So ɔho. Baabi a. Eti for me, for me, for me, Mate na se sɛ wɔn for deɛ. me. Ne mama no deɛ. Sɛ Obenya if kora the nkɔbɛti sukuu wɔ organisers fie hɔ. If sɛ adwuma ni bere aba o. Obenya kora nkɔbɛti sukuu wɔ fie hɔ nanka. Sɛ adwuma ni bere Wɔfa aba. tikyafoɔ ama ɔmo kyerɛ ne mo na Sɛ deɛ adwuma ni bere akɔbi aba. sɛ. You see, Ɔmo ɔmo. for me, if the organisers are not proactive enough na ɔmo nwene nkora no safety ho na sika no nko ara na ɔmo dwene ho a, I think government should step in. The government should step in. Hwɛ sɛ nhwɛ nsɛnhunu a nkora yi kɔdii wɔ cars yi. Ɛno deɛ wotie Come on. wotie wotie. Why? Wotie PR PRC nyɛ ɛyi ntɛko. Ɛnyɛ asɛm ntɛko ase nyɛ sɛ- ntɛko asɛm na ɛnyɛ ntɛko ntɛko mmaeɛ na ɔmo kɔ cars kɔyɛ saa adeɛ no. Ntɛko yi ana mama fa ho kɔyɛ saa adeɛ no. Ntɛko ɛda cars o sɛ whatever, I don't even want to call it ntɔkwa. Saa nsɛnhunu ɛda ɔmo ntɛm no, ɛyɛ deɛ ɛnyɛ ntɛko na kɔfa saa nneɛma no nyinaa baeɛ. So misi sika na ɔmo gye no ehia ɔmo kyɛn biribiara. Year year in, year out, we been talking about this. They've turned, Charlie, it's okay. Sir John, maame nkɔ nsu atrɛ. You see, wo ɛnopɛ yi na wo kasa no, Sir John, sɛ woka nsu atrɛ bi a na mewura ho. Ɛno anadwo me ne madamfo doctor bi kasa na Sir John, na we spend about 15, 20 minutes talking about ɛyɛ nsu atrɛ man ne pole issue na esi yɛ no. Na Sir John, ɛno a mewura saa hoyaa anɔpɛ yi wosa bɔɔ ɔbaa kunafoɔ no voice no, ɛbɔɔ ne maame voice sɛ ne maame na ɔsɛ wayɛ surgery no. Mewura hoyaa bi, mewura hoyaa anɔpa no. Ɛno ka ho mi ntina meyɛ late because at the point in time mete kaa mu na mewura ho. Mema nkora bɛtena kaa mu a wɔsɛ mede wɔn kɔ no, mete kaa no mu sɛ bɛyɛ 10 minutes na mewura ho sɛ Nana Champɔn bɔ nnwom bi. Ɛm sɛ nnwom no ɔsi fie gya adum. Obi tumi tena baabi ka sɛ wɔyɛ kasa na wɔka bi na yɛ sɛ obi a ɔno hu sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ na ɔmfa buo ma ne nua bi a ebi a wɔnni bie. Nsɛm no dodoɔ no ara deɛ ɛda abɔnten ne sɛ papa no bi de mi mu ne din koraa, papa no ɛka sɛ yakasa tia no nti no ɔnte bi da. Ɛsɛ papa no mi deɛ na mi ni hɔ bi, na mmom no deɛ nsɛm a nkurɔfoɔ a na wɔn hɔ ɛɛka ɛna yɛgyina so de akasa deɛ a, menim sɛ policefoɔ yɛ investigation deɛ, but ɛno mu ne yɛgyina so de akasa deɛ a, Sir John, ɛdeɛ ne agye wɔ wiase? Wowɔ sika a wonni sika nkyɛn Mansa Musa. Mansa Musa ɔwɔ he? Sir John, sɛ wowɔ sika a, wowɔ ahonya, wowɔ agyapadeɛ a, na wonni bi nkyɛn Mansa Musa o, the founder of Ghana. Ɛnɛ Ghana koraa ɔwɔ he? Deɛ de Ghana too no, Sir John anaa Mansa Musa mo no, mesi Sir John, gold no ɛna ɔm de to, ɔm de gold tɔ pure water. Ɛna ɔmo wɔ he? Wɔn sika bebrebe no nyinaa no ɛwɔ he? Sir John, wowura asase ase a, 1 pesewa, 1 pesewa koraa wontumi ɔmfa nkɔ. 1 pesewa, one pesewa, Sir John, sɛ mese da a wobɛka wo nsa gu wo bo a yɛbɛtutu fam 6 feet ɛde wahyɛ hɔ n'ano ada ho sɛ yɛa yɛ nua Kwame Agege na ne maame ayie yi sɛ Saturday na mene ne maa yɛtotɔtɔ nneɛma na ɛtɔ keke bi sɛ Kwame na kente a watɔ no aboɔden, Kwame wode ɛde yɛ dɛn? Maame yi ɔnhu kente ni po wode kɔhyɛ obi kura kutu funu no kura yi kente no afiri ne ho. Ɔsɛ Evans, wo maame yɛ baako pɛ nti wogya ne kwan na wogya ne kwan yie, atitiriw so bɛɛ yie. Mete n'aseɛ, but deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ 1 pesewa, wo sika bebrebe no a wɔso wɔwɔ no a wommu nipa dasani biara a woyɛ mɛ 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 no, 1 pesewa womfa nkɔ asase ase. 1 pesewa da a waguo no yɛde too so, w'ani kora wontumi mmie, wo nsa wontumi mpagya ɛna wafa sika sika no. Adagya ne yɛde baeɛ, adagya ne yɛbɛsa de akɔ. W'atare na ɛhyɛ wo no koraa no, asɛm ade wɔ hɔ no, wonsɔre hu sɛ saa atare ne hyɛ wo. Eti yɛmmrɛ yɛn ho ase. Baafo ewu asɛm na ɔn me deɛ menim no, yɛse papa bi. Oh, wonim no. So ɔte aseɛ? Yɛmmrɛ yɛn ho ase. Wonim ne sɛn? Yɛmmrɛ yɛn ho ase. Na hwɛ, me Pole ɔn, meyɛ n'abusuafoɔ no a, ɛnka hwɛ, kurom ha da bi wɔn ka sɛ, wonni bi a w'asɛm ɛmmɔbɔ. And we want to believe sɛ ɛnɛ sɛ IGP wɔ kurom ha anɔpa yi, wɔbɛkɔ, wɔbɛkɔ, ɔbɛhyia Kɔtɔkɔ management, owie a wakɔhyia ɛyɛ abusuafoɔ no. Wahyɛ wɔn bɔ ɛnora sɛ ɔbɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ayɛ adwuma. Ghana mmara nnim panyini nnim akwadaa. Nanso so sometimes baabi a obi di bia nti na Ghana mmara no a yɛn nyinaa nim sɛ ha na ɛwɔ ne akyea no, ne akyea no. But we don't want to believe sɛ ɛbɛyɛ saa. Me se pole adeɛ wei no ɛyɛ communal labour. Ghana ni biara ma n'ani ni saa adeɛ wei akyi because ɛbɛtumi ato wo, ɛbɛtumi ato me, ɔbaa kunafoɔ. Woyɛ Ghana ni a ɛmfa ho ne football club a wo support. Me meyɛ Hearts ni obiara nim. But me se Ghana ni biara ma n'ani ni saa adeɛ wei si akyi na yɛnya justice ɛma yɛn nua no. Afa ade wei sɛ World Cup. Because yɛn nua no kɔtɔkɔfoɔ a yɛne kɔtɔkɔfoɔ ma ɔbɔ ma obi koraa ma obi asom da. Na nsuo atrɛ. Sɛ nsuo atrɛ. Sɛ nsuo atrɛ na wɔbɛtumi afa sekan. Nea ɛsi na ɔba abɛsi na ɔno ɔno ɔma kyɛ no. Dabi sɛ police statement ɔde aba de nipa mmiɛnsa ɔmo akye no ɔbaa bi anim. Dabi n sɛ ɔmo ɔno nso ɔmo invite no. Because obi ɛka n'asɛm. Me deɛ menim no. So ahu na watumi afa sekan two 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 yɛse panyin bi sɛ yɛse panyin bi sɛ w'agyapadeɛ no a wowɔ no sɛ John mese wo deɛ agyapadeɛ no a wowɔ no wokɔ asamado afa kɔ. Alright, yɛda ase. Ibrahim on.